Baba abomba kwa de Adom ara kwa ene if you da wasan trem asemo papa we dey intense what that saying Zigi ebiye ere jabiasi ene eden ni yesua ora isi Ohene e wo other side ho yeah na onim sa ansa na ye be sha sa bisa ho Zigi ana yan kwamra ansa sa nyame ma se bisa enya asem bisa di bisa me esi wa homa no so nti bisa was wa betra ha be ye don hwere be ne wo ho bisa me asem no na me nwe ho wo betra ha na de be pia me onim sa o betre ye aye pinzo ya Zigi o twa no se den ya akura masem bisa dikan no ho ye listeners a wo mutie yen ba ko frɛ me sɛ opese oboa no na o ma ne nkyiremu na ɔsɛ efie biara mensa wom saa asɛm no ɛyɛ saa na ye kano ana there be no question ni obrɛ wa ni asehwe a obehu sɛ enye fie biara na mensa ɛwom na emom kuro biara mensa wom ye ka mensa no so na ye mensa eye awo mu mensa ne maame ne na wo oberima to aso ena ye mensa ne mu anya se o papa de yike mensa na so da to ho mensa ana se mensa junior na ne sa de ewo krobia mu ne di hobio mensa fo taaye nipa o mkuku ye duru o mu yakaka bensem na o mu bu ye hye baby ani pentimi nkono na wawura enu nti wutatie obiti sample for je a ofre kojo mensa wo newsroom say mensa abrompa ni trimoda ni samra ni abrampa na efie bia mensa wo mu no na akwakwa eje say Goliath ene David our Bible no mu odwen se unkwa wo hona oberima wo odwen se unkwa ufi unkwa wa ukromu na nia nani so ohye a wodi bekwa kohyia enti Goliath ohia David no hunu se san na kuro biara mensa a ne bohye mensa ne kokko wie menin se masem kuro biara obi wo ho a otimi di masem ene kanso krobia mensa enye fie bia ne mo ye krobia okay ahweneti mpanimu a ebi nyira sana ye kano ana wanwa ze ne poku ahwene endi adwamu ekokodu ba bi na chia kakra enye mpanim eye mpani anim mpani anim de kire se taprache enye ahwene a yenuanu ma ne yenyere no mo ne ye mamma no edigu won asen no okay eye ahwene a mpani ahwene a wo mde gu won kon mu wo mde gu won sase ebi kura de gu won na ase eye maako edunum enkono 59 different ones ebi a woni din ebrepamu ye beji consultancy ne aba be kire na esanse ebia woni din no utie yeah esanse ebia woni din no mpani se etiwo mpani anim a ebi nyira se ade 59 ye kan yo as a word do atiapete okay ye hu we ne sanse mpani nim 59 ni nyina no ba kokura ni we ba yira setla ebi enya meka yensa na ne praye ye de prabro kura aboabo no a ne enya ni nyina ahwenie eti wo mpani animu a ebenyira nya wondugu asen ne de eye toma ebio ampofageta efre ahwenie se toma nya mane digu asen na ye toma na emu nya mpani digu wonkom mu digu wonsase digu wonan no ye ahwenie masuya bibi wa hapa na masembi se di hobio yenya akonya eye ade ananse yenya kwan eye ade ensa tautology na ye kono bia na wasan de ba yo yenya kwan ye ade ye na makonya no so eye ade papa bi
manya kwan kasa radio so adomara kwa na mo nyɛ sɛ manya kwanya manya kwan kasa radio so madaroma na kwan na menya no me de ka nia kakra minim na menne ɔmanfo akyɛ na mo nyɛ sɛ manya kwanya ayɛ sɛ ne wakyɛ njiwe no chinchin now ya chin na ma ya chin you know that sanity no obi so asem ha so ayem de obi so asem bisa obi sa ye seat belt o ya de obi sa asem bisa to obi sa asem obi asem bisa ne se anazo obi asem obi sa ye ne se ayo ano me ko metie akra kwaso metie o si saying seat belt. Yes. No kwasem ni seat belt. I'm say nane na nsa ukwada ne bae. Na seat belt no ni ewo mu nyina ne se wo ye ne dan a unya kasa ni nyina se o de. Ebu okra ye create bi na ye bobi na nso no se wontimi moye nsa hwe. Da no a obi di adwenkyere bi ba ya ma CJ mpan so ne wo no se o ka seat belt, car seat belt anaze a chain seat belt and say medical can be this Kashiyoko Egan. Any Kashiyoko Oxford Dictionary, Kashiyoko, or encyclopedia, I'm not doing name. A Kashini Eko Kashiyoko, Yaria, no, when you bet 3-4 years, when Timin Soren Nanti Aquadano, or Titiform and Adrianibian, what Tamachanano. 18 and crunches aqua. You just talk as a car no seat belt and say. Akura na obi esusu sɛ ye listeners ni bi sɛ wo mususu sɛ ka mu ahobambo aboso na ɛno nso nane na nsa ukwada no me kai sɛ CJ ka man me ni ho asɛm ɛno nso ye na ɛtɔ de bi ana ye pri bebre ya na edin ni bi akɔyɛ tintintin ana sɛ ayɛsere okay minnu bi a wafiri mu nyame mfa ne kra nsi ambadu kyere na otaka se fridge refrigerator eye suchirema adaka so me kan ye osire suchirema adaka se o kan fridge wanti man kan fridge na kan fridge kura se ne ya de ini ade so na ensewe okay ye bomoden se ye be kan na kan maako bi wo ho a enye ye de ye se aduane a eni o ma me muka ho no o ma me mutia o ma me muka no aduane a ebi ni ho no o se mikiri idan ebi ni ho o yu bi aduane ba onworo so wo dia ne se ukiri mpacho ehosomate ase ohene bakisi ewo Italy obisa se freedom liberty ekyerese na nka me de ba bisa CJ no na nsusuni akura ewo mu eye dien nuances in meaning nsusuni nkro bi wo mu se ha dwen a esan se ne adwuma na pia kwa akyiri no ye nka nkyere ye nua ohene bakisi se nyame nhyira no bebre adwoada one ye nya pam you must make a date with that adwoada ye be kyere freedom na kan liberty akan ninsus na won tem nyina nyame yadom adwada okay akura mate enti sɛdeɛ waka no ohene ba nso atene yie na si jansa na mekɔ no wada woroma we de mesrewa abrantie wotie yampa ye frɛ no samodazi wɔsɛ de bia menchiao ɛna ma charity nso yɛda nase ye resource person ba ko afri yie ɔsɛ Frank ono nso enra na ye na woda owo SDA College of Education Kufrodua nyame ohyira sɛdeɛ ye kanini Adom 6.3 FM Boaz nyame nhyira yɛda papa